Shalom, me chacha mu nyina frɛ me. Ai fe ni fe asenhia. Twinima yo de pa na so ni mu nsɛm na twinima ato ne de bia so ni mu nsɛm akeka no. Continue me de maso na nyansuamu. Amara fi subscribe, we like, comment bi ase ona fe. Che mane so bia so. Sha video ni mo bia nhwe bi ni na yonko yanim. Ai. Usidio. Abi. Aha, beat bi wa ha. Nye freestyle na menyi bars. Sa oya nyom na se uja beat wo me di be bars. Udi wuti tu me so ana mani age. Wadwene ya wotanta na makoma muna. Odobra me so mu me hu afiafe. Na me twon se ne akokora bi tu na bua aha. Odoji mi dio na wodo ya yira fame. Odo se me buanti ne dasi adwane. Menya dan me kasa kra ansana. Wa hu se odo me wo ma wo no ye kama. Semnyina wasi nsɛm nyinaa yɛka ɔdɔ yewu anka onye akyinye nti migiri sɛ ɔka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ɔbaa me dɔw ɛna ɔbaa ne nyi ni sɛ dade yɛyin ɛdɔ no nti ɔka kyerɛ ne sɛ mese me dɔ wagye me di why na yɛ nsɛm nyinaa na metimi aka kyerɛ no nsɛm nyinaa yɛnka ɔdɔ yewu anka onye akyinye kra me dɔ menya dan kra na machirɛw nti ɔse menya dan kra na machirɛw kyerɛ menya dan kra na machirɛw sɛ me dɔw menyo ya brasi ɔdɔ yewu amisa Onia ona kamini do fubia o. Enti ose minya obi amanase odo yewu ama me se oni awona anka mini dofu. Jeso ba na maame awona ama wiase anka dade ye eni oba foforo bia e wona brabum. Ai. Minya obi amanase odo yewu ama me se onia ona kamini dofu bia o. Ostrabo from free super make am you more. Yo mi dey. Ostrabofo influence meka biemu ana. No ostrabofo influence pa meka biemu. Ostrabofo influence meka biemu ana. Ansa na wahu se medo wana, ansa na waje adi se medo wana. Ya mi dey. Mi yara inkra. Minyo bia brasi no le wa ba mi se. Onia ona kamini do fu bia ho. Woo! Mi yara inkra. Na masira ostrabofo influence pa meka biemu. Yes, why? Yanko, minya day, mido. Makuma nyina ni wa. Mido, makuma nyina ni on. Ti minya day kra na machiraw. Ai, minya day na machiraw sa unkwa na mido. Minya day, mido. Minya day, makuma nyina ni wa. Minya day kra. Mido, minya day, minkumi huwa na do. Minya day kra. Midoi minkume ho ana minkume ho ansa na waje adi se medo wana na uku ho obese oba bi hu se wodo na o se minkume ho ana uku ho ase wo wo bi foforo ba be fa de na koye ai dadi ye ube wu mo bi be fa de na ye ai yenko odo bi bana ni wo moni siai mam ye de wo bi ya don't go say no bi dono Odo mpepa na niwa mu nisuo baabi a owo bia na onkai hunu se obi do no nti dade ye ka che ne dofo ne se odo be bia wo bia mensu eni areho pepe wanim nisuo fi se me dade eyi me do an asiasi ho osonia sasi bedisi sampaka munsa beni wudo dia dance santa yes why na se wiase mu ha osoro ne asase mpo bedi nsesa me ne wudo yi de ensesa da kyese osoro bedi fom na efom kodi soro me ne wudo ne de ensesa da ebe sa ne tie na aha sa pepepe ono me bone ni wa muni nsia mami e de wo bia okauta jasia inti odo pepa na ne wa muni so mami e de wo bia okauta jasia me don't know ai odo me nsu na chase do Odo mejimi echinyisa. Ama media rewo. Inti odo bejimi echinyisa ama media rewo. Inti me se me do we ya wonjin di ade bia na meji echinyi. Wan hwe ya obe sa ama media rewo. Oda soji machinyi. Ebia mi wana obejimi di. Ose oda soji machinyi. Ebia mi wu na obejimi di. Na wonso oba, ama chance ebrese. Oma dadi ye ebre ya wonjin ni. Dadi ye wu a na fe oji ni dia sana oko
senkasafo bi da madwene mu a enka me de abo wo ntoma no dadaada che senka madwene no ye de safo bi bie na ye hu ne ewo mu a enka saa safo na ye di bie adwene ehu ne ewo mu no enka wo de abo ne dofo ntoma no dadaada senka ekwan bi wo ho a ye fa so hunu ne nipa dwene a enka saa ekwan no ko de bema oba no ana wo de bema ne dofo no ana dofo no wo ho a wo bie dade ye adwene hu se ye no krese wo do me ana se e ntro tinka me de safana abo wontuma no dadaada ama ho ato nti abre bia na wo pese wohunu ne o ma adwen mu no na kwa fa saa safua no na wo de abie adwene no na wohunu ne ewom sa adwen pa na me wo ma wa obehu adwen bone nso na me wo ma wa obehu minim abusia benidi minim da wo Yesu Kristo minim da ba tie bo yasi minim brebe wo wa ma bomba onim na busia panidin onim da ye de wo Yesu Kristo minim da oba ade de bo wiase enima bebre wo ho amabon pa nima bebre wo ho amabon pa so ani magodi amejini huni aro ya mini usi obia mini usami do mama lube mini udere dance sanda mejitu mu se nya bibia na meni mo wiase nima bebre wo ho amabon pa nenso ade ba ko de meji me hudi se minim sene obia wo wiase minim se me do mama lumbe mini udere dance sanda minim se me do Mama Lumba just say mamzewa no na me mama sawa do dey dance zando zamina yango oriwe ka wonye tinyi brafiro me den Koraa binyo na sinore wa mamze wodia ona amini do kudia me den Koraa me den Koraa osafu frito bamba ka yo mom Nzamnyina yango odewe kawonya tinyi gramenda minya den Koraa ni anade ye kan se nsamnyina yanka nsamnyina na ye kan odo ye unka wonya tinyi ntino sameseme dowa jimidi menye obi bana so odo ye se oni awona anka meni dofo nti meseme dowa jimidi na enokre na meka na senkasa fo awo ha ye di bia adwene ehu ni ewo mu akasa asafo no bele bebo wo ntoma no na oto asoka se minim abusuan panidin minim da ye di wo Yesu minim da obo ade bo wiase nima bi wo ho amabon pa na de ba ko pa minim sin obi a wo wiase ne se medo mama lumbe menini do ideas zado yes odo Mama Lumba sine obi anu ya de obotimi de nsasine bu aka se minim se medo Mama Lumba medo mamzewa ono ara medo no odo mama se wasine obi anu do obotimi de nsasine bu aka afisa no de wonim hinti no ema no se mema ne do mo aya mo ne o mo nya chinye ema ne nkofa ntawa bia ema